Ebra na osei tutu ekọ Denkyira mu ekọje Okomfo Anokye eba Asante mu no ema Asante man emu ye hyiye para ne nyina ne se abrantie yi ofiri himfani amanwade enko ana abrantie yi ye adofo me mama kwaba se enani eda edikan a wodi aba bepie saa mekasa mfonyini nsu a ye nyina yesua ade afa Asante man abakosem ho na wei ene ye ofa etoso nsia Mumiento aso na Asantefo ehye Denkyirafo ase na oteso wo Denkyira mu no ne efe no na intim jakari ana kyese Asanteman ehene enso dinde otumfo osei tutu na den ebema aman mienu yi ako ne nyina ne se na intim jakari etu bofo ema ne beka kire osei tutu se omfa ne yira a one ne te no embre no aware saa otumfo iri ni efre no amanie ana na intim jakari enso yire dinde brebre we ma osei tutu enso soma abofo ne se onsa na chinko kanche intim jakari se ono nso pa omfa ne yire brebre embre no aware we ma ne koye atwuma mentwe saa atwuma mentwi ema Denkyira hini hu se kyese Asantefo ama omho so enunti ekofa ntokwa baaye saa ntokwa we abakosem kyerɛ sɛ edin a na ɛda so yɛ brebre amba amane nso mba ne bra na ɔmo bɛkɔ ntokwa yi no Okomfo Anokye hyɛ nkom ɛma ɔka kyerɛ ahemfofo ni bi sɛ ɔmo mfa ɔmo nkwa ntwa so ansana Asanteman atimi adi nkunim ahemfofo a ɔmo de ɔmo nkwa twa so no ebi ne Nana Asenso Kofo saa wahini no yɛ adumaka ase kɛse hene ono na yetutu fom ede ne hye ho ehye aduro wo kukuom edi si ne nsem de otoso mienu na ye adwoso hina saa bre no ne efe no Nana Adu Kupe saa wahini yetwitwa ne nam efra ne moja ema Okomfo Anokye eto peten asase so ohina otoso miensa no nso ye frɛ no Nana Twenebo a Kodua ono na ye ka se ondi dom nanim na se base ntokwa ne ba no atofom ama dom no atwia fa ne so de no otoso nan no no ye mampon hina ne efre no Nana Boahin Anantu ono nso de ne moja atwa so ebra ni duruye ntokwa ne hyase na onim se ntokwa no mu ye din yi efiri anopa ekosi anwumre ene na de kyiem anwanwade a Okomfo Anokye eye no ntokwa yi mu ne se otimi dane ne ho oba ekodaada Nana intim jakari ema omutimi kyi no ekun biaye a oye saa anwanwade yi ema omutimi kyi ohene yi no ehodinde feyiase ntie na me ne wo kasei ukọ feyiase a owe bese epro emuntasu egu honom ma bese na fifi a me ne wo kasei ene edaso si krom ho anwanwade ne se saa besin efa eso kokọ ana efa enso eso fufu Asantefo etimi atwia fa Denkyira so ama Denkyira be hye omase sesei omadi nkunim de Okomfo Anokye ye ma Asanteman no eye osei tutu ani so yie pa enunti ema wode asase a ehonum ne yefre ho agona ehye ne nsa enunti Okomfo Anokye eba beye manhene ewo agona ena me ne wo kasei ukọ agona kurodua no ma wonum a omudi akonwa wo honum no omo ye asenefo nso omo firi awukugwa ana awukugwa nso enke ye ka omo ye gwanfo gwanso firi gonjam na Okomfo Anokye ne mane asenefo yi ono mpodie wanware na nkampese wawumpo ni nyina ne se asenefo yi okofa omo firi ensuo mu Okomfo Anokye ebe ya anwanwade pii ena me ne wo kasei ukoni kroma ensenkyerene a woye no honum no edaso wo ho ebesine ni nyina ne se ode ne nan etu oware ewo botan so na nhwehwemu kura kire se anka oware agro no mpo no ne pen so ene hyase baaye se ukobbo nwira oji dua wuye efiri okuani bi nsem edisi fom ema ne fefe se ukwa anto a odua kwadu ema ne fefe enyini saa dakro na ena me ne wo kasei ukọ honum a yaje ban afa ho a kwadu ni da so si ho ebesi na me ne wo kasei odofo anso ho a o Okomfo Anokye ode se kan hye fom ehye nkom si so se daachi biara no eho bedane ayaresabia ena me ne wo kasei ye frɛ honum Okomfo Anokye Teaching Hospital
okɔ saa biaye a sekan a ɔde hyɛ fam no ɛda so tua hɔ ebesi na me ne wo kasai na ɔdasani biara entimi ntui de ɔyɛɛ a asantefoɔ ɛde kan ne paa ne ɛyɛ akonwa fapema ɔde ma asanteman ɛno ni sikadwa kofi saa da no na yɛ fida na Okomfo Anokye ɛkɔm ya ɛma sikadwa yi ɛpai firi soro ɛba besi nana osei tutu ɛnan so wei ni agyinade a ɔdomankoma ɛde dom Okomfo Anokye sɛ ɔmfa nyina asanteman odua baako okumawu edua baako okumase na dua mienu no ɔhyɛ nkɔm sɛ die bɛyɛ yie no kuro ni betu mpɔn na onim sɛ Okomfo Anokye no ɔsom otwedi ampɔn kwame ɛne asase ya na gidi ɛwɔ hɔ ne sɛ Okomfo Anokye ɛkɔ sɛ ɔkɔgye owuo safo aba ana wantimi amba biem ɔdɔfo mekasa meka ne ho nsɛm a adeɛ bɛkyeɛ medamase ɛne daa mo mmra ɛyɛ amunyade ma me nyame nhyiro bibiara me YouTube link no nso ɛda me profile ne so ɛyɛ ano a subscribe ama me wate me pamokyɛw sɛ manofom wɔ me kasɛm a na mo de akyɛ me sɛ me kasa tie obi nso a na mo de akyɛ me medamase Nyankopɔn ka mo ho. Bye bye.